na the book of genesis chapter one verse number one to thirty one ni nyinaa no mmienu sɛ nyame didina esia na ɛbɔ adeɛ deda to so son no wɔ genesis chapter two ɔhomee nti eyo nyame nahomee yɛ nyame bɔ adam ne eve adam ne eve amidi ɔhome da nyame nahomee wɔ genesis chapter two na ɔte ihu yɛ ɛda no konkono ɔbɛbɔ adam ne eve no genesis. 2:7 senea, a mì etete fam ǹnàtì ẹ́nwin ní nípa, na ohunkwa ẹ̀ wọ́n numu ní ẹ̀ hómíìgù nípa ẹ̀ nhwìnmína, onípa bẹ́yẹ ọ̀ kràtì asẹfo. Gyanásisi 21, ọkànsi, enyèsè onípa nkùtàna, ọbẹ̀yẹ ne sẹ́so bọ́àfọ̀ àmà no, ẹnna ọbẹ̀yẹ bọ́àfọ̀ ọ̀nà bọ̀àfọ̀ no 2:21 ẹ̀kọ́ no, báyìbí sọ́, si ọ̀ma adam nà họ̀ ọ̀tọ̀ adam s na ɔdi yiɔ wɔ baa na ɔdi ni brɛ adam na adamu ho no na ɔka nsɛm ino mpem mu no mpem mu honam honam ni oe ni ɛbɛfrɛ ni sɛ ɔbaa yi fi sɛ ɔbɛrima mu ni ayi ni firi nti adam hwere ni mfi baadeɛ ɛna ɔgyi i nfufu onyaa mi nsɛm ti na nsɛm barima hwere biribi na ɔgyɛ ɔbaa no firi awofo nsɛm ɛni ni ɛho adeɛ yɛ no ehomemi <mumubi> biyɛnti adam ne if ɛne ihome da genesis chapter three ɔmokodì papano bɔnimduaduama bɔnibaye na ihome dasem biyɛni hɔ adam ne if bɛwù kéènìè béèw saniama ɛdí kàn kàn wɔmi nkyerɛkyerɛ ɛdí kàn nìmyɛn kéènìè béèw ɛne ihome da kéènìè kùmò bɛɛ bɛɛ bɛwù set genesis chapter five set nso nena asefo mu biaya ɛmɛ ɛdí ihome da ebesí genesis chapter six nyame dí nsuo nowa ee nowa ebeia onyankopɔn anim no a dɔm ɛmaa nyame kaa sɛ ɔnyɛ adaka na ɔde nsuo bɛsɛɛwi ase nipa nyinaa sɛfi nsuo ne tɔi eeti nsuo ne gyai nnan na no wabɔ afɔde ɛmaa onyankopɔn ɛmaa nyame sɛ genesis 9:13 ɔde rambɔ bɛsɛɛwi so wɔnfa nsuo nsɛɛ asaase biem na ɔne nipa bɛyɛ apam mmɛrɛ asaase no yɛ dua a yɛ bɛgu yɛ bɛtwa awɔ ni ahuhuro nsuo ni ɔpɛ enyiwa yi da te nyame na ɛhyɛ ɛsɛ aboɔ no sɛ sɛdeɛ ɔdi gya bɛsɛɛ adebanyefoɔ wɔn fɛ nsuo nse nipa biem ɛkɔsɔ gyanase chapter ten baibul si nyame kankan ɔmo sɛ ɔmo wɔna ɔmo nɔɔso nhyɛ asa ɛsi soma lɛɛvi na ɔmo sɛ ɔmo nyaa ɔmo si den akɔ pi nyame na ɔmo de adi di ne nyina n'ahomi dɛbiyaa ɛni hɔ ɛnu abɛɛ ye no w ntinaafei noa asefoɔ no nso sɛ ɔmokɔ sidan apem nyame de agedi na nyame bɛyɛ ɔm kasabasabasa ɛnon de bsonso ba y m ni ho genesis chapter 12 nonyame paw abram ase no agya wamano so ne yɛmfrɛ no abraam abraham aseɛ no nnipakuo nyinaa agya abram aseɛ no yɛgya wamano so mama ne so fi abusum fi fi sɛ ne nipa ne nyina asom nneɛma ne mu no sɛ wɔn kɔ ne o besira no o besira no o bɛ dumino o bɛ dumino na ne mu no o besira wiase abusua nyina abrahamu kɔnɔ ne ne wɔfase anase ne nua bɛrɛm aba lɔt na kɔɔ yɛ na nyami hyɛrɛ wɔn mu a ɔmu nya ahudie bebree nti we ɔmu nywa nhwɛfoɔ na ɔmu namoa ne ntɔkɔɛ sisi ɔmu mu woesimi masta nnuane woesimi diɛni na abram fra lɔt sɛ yɛyɛ nnua no eni sɛ yɛ na asomdua abaami ne wɔn ntɛma ɛne si ɛkɔ ntɔkwa na lɔɔtɔhweba bi a nsuo ne yɛ srɛwɔ a ne mmoa bɛdidi ayɛ akɛseɛ na ɔde saa diɛtoa tena saa akopi esɔdom ni gomoria sɛni asi wɔ lɔɔtɔmmirɛ dada no saa na ɛna nso ɛteɛ obi epɛ baabi a nsuo ne yɛ srɛwɔ a ɔno nso bɛdidi ayɛ kɛseɛ na ɛhɔn nso na ɛna baabo nso mmaa awale mmaa ne mmarima awale mmar

Àkóá Ebrahim Asifoɔ yi nyinaa obiara ani ehomemi da yɛwɔ lɔ Ebrahim bɛwɔ Aziki Aziki bɛwɔ Jokab ani esau Jokab ni a si san ne din Génèse 25 25:19 okɔ Jokab aseɛ ne nantenikurafoɔ ɔka ho a bɛhunu Jokab aseɛ ne nantenikurafoɔ esau aseɛ no obiara ɔyɛ kɔkɔɔ a ne ho wɔ nwi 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 ndiɛtɔn ne din esau ɛnna Jokab aseɛ ne nantenikurafoɔ àmumu biya ahumuda sẹmúbiya nìhɔ ɔmú nyiná ni humida ntí the book of genesis chapter one up to genesis chapter fifty ní nyiná no yẹ húse ní ye hun sẹl genesis chapter two nku hã ní ọnyàmé hu mi yé na wàá fa humida ama nípa biá wà họ ẹ kò sí mmeré yẹ kọ́ exodus ọkọ yìí nípa firi israẹl afọ ẹ yẹ dẹ na israẹl afọ kọnkwasun mmeré ɔmú tọ ɔmú níwa ketewa joseph ẹ máa nah, joseph.

abaayibomea tí a se ntì afe de a mò ase fòwò ni nyina bẹka a míziri mu ẹ hò a wò ntòatòaso no na faalo a wòwò saa mirè no josef ntino ọboa wòmò ọmọ wòmò asase pàmò ọmọ yẹn ọmọ mòwà tẹnɛ hò wòmò wà sùnwìm nafe faalo hu faalo ba faalo hu faalo hu ba na faalo fọfọrọba ní onímu adipa bia josef bi bẹ yia ẹ ní ọka adipa bia nti ọdi milan aba obia o bẹrẹma israẹli ni o bẹ o bẹrẹma ne yanko no yẹ nfa no kọ tu nsu nyena anahu mdas m dniwi a si ekenyamia wed humdawahumdada nkwhudbg geness chaptr2 na bibul m ya tiya asi se afemubompaya manihunnma mose ekopihim fi nti ezeds chapte 1 vers nombe 1ose falo bab ekobilin na msemose ma mewonu namela anabadiddnse obi awo baabera maa yɛ nkoko ne nti ɔde mmɔɔse kɔ tu nsuo mu na ɔmaa miriam ayɛ e, ɔmaɔse nuyabaa ɛdi akyire na falo baabaa nso bedwalo wɔ nsuo mu na mmɔɔse nya na anim a dɔm na miriam kakyɛn sɛ ɔmɛ wo israɛli bi wa wo a yɛ ko ne baa.

woa ne ɛde wosiiiɛ so ɔpanyini a wo no ɛno nti wobɛhyɛ me so saa nanaa no wo kum misiriimu no no ka sɛ wobɛtumi akomi sɛnea wokum mesrim nu naasɛm nipie na mose dwane saa mmerɛ no nyinaa no ahome da bia no wokɔsii sɛ nyame yii ne ho adi kyere mose w israbel 4

home dan besi yɛ mfa nkɔ asɔre saa merɛ na home da yɛ de home yɛ nikɔasɛɛ di yɛ biribiara mekyerɛ mu wɔ menkyerɛkyerɛ foforɔ mu ama wɔn ho nientia afe deɛ ɔmo kɔ asɔre ne nientia yesu baayewa a wɔbɛyi home dan ne firi nipa so yɛ wunie sɔre no yɛ kɔ onyame nkyɛn anaasɛ ruptures ne ruade befa yɛ a yɛbɛkɔ akɔ home de akristofoɔ yɛ nsɔmonna wokɔ asɔli kɔsia da wonyɛ kɔsia da ni wokɔ asɔli mɛmɛnɛ da wonyɛ mɛmɛnɛ da ni wokɔ asɔli ɛfyɛ da wonyɛ ɛfyɛ da ni ɛde bi a wɔde kɔ asɔli yɛ nyɛ dano na ewu dzi o yesu na ewu dzi yɛ nkwagyɛ nnwinna damu nkwagyɛ gyina yɛ n'ɛwura de yesu kristo na azɛt ne dim nti moa obi nfa ɛda nsisiw sɛ wɔyɛ nisa da wo yɛ wonyɛ nkwagyɛ wa nyɛ se yɛ wonyɛ se moa ob nyɛma ɔyɛ tenni nimu yɛn nisɛn ti ɔdɔfiteɛ onyami asɛm ase efisɛ ɔwantia onyami asɛm ase a ntumi no onyanko pɔn na ntia onyami ɔnoa ne asɛm no mesin ya gyɛnɛsi kyata tun kwan na onyami ho abososomfoɔ na so nkɔside fofi dabɔni ɔmu na som na yɛ yɛnsom na yɛsom wɔ onyami ɔbɔ sɔrɔ ne asase a ɔyɛ onyami teaseifoɔ no nti homeda baa nyame homi yɛ dɛ tɔsɔnsɔn ɛyɛ

obageun no fie nkwonkwa wɔ yesu kristo diinu ɛna m'akyerɛkyerɛw n'asem àyɛ no kure mebɔ mpaeahamme wonyamukasi amide wɔn m'ahywia wɔn nsa obi a oyɛ ose tiatia w'asem yi ma ne nye nkyira ne onim mo ma ne ho yie ɛwɔ yesu diinu na m'abɔ mpaeahamme.